gya ɛmpɔ tam hɔnom no yɛnyɛ ne nteɛ sɛe kra kyipannwa hɔnom ayadeɛ a wakɔhwɛ sɛdeɛ ɛsi ɛkɔ so Atuma ngwa beaja mensini ɛnu eh, no, ɛwɔ eh, asantɛmantɛma mpenyinfoɔ a ah, ɔmu daanu no, aban kratui penyin onimonyamfoɔ maki awuku uh, ɛnu eh, afi nu mpenyinfoɔ etu eh, mi akɔ apɔbɔ ɛwɔ eh, mensini mu eh, mpuntudwuma ghana aban a ah, nana ado dankwa kufu ado ɛdaanu eh, no, so ɔmampanyin eh, eh, nu no, ɛbaayɛ nu niema ɔmu ɛyɛ eh, nu wɔ saa eh, mpentsi eh, nu no, eh, mu ɛnu ɛna edi omu ko pie mu wɔmu ko hwɛ eh, mpuntudwuma bi e, te sɛ community day senior high school ni bi wɔ hɔ afi ɛgyanan ahodoɔ a ebi te mi

Àná sẹ́yẹ ẹ bẹ sẹ́fún ọ̀mú. Ẹ na kura-kura na UTV ǹ sẹ́nd tìrẹ foh Ẹsẹ̀ àpọ̀lọpọ̀ yi yẹn ne district police commander ọ̀nọ̀ ẹ wọ mẹ́sìm chief support ndaner yà wọ ọ̀bẹ́yìn ẹ̀sùn bọ̀ntínní ẹ̀ twẹ̀twire nkọ̀mọ̀ ẹ̀ na fẹ́ municipal works engineer Owura Richard Ata yọ ọ sin ẹ ma ọ mu ẹ̀kyirí mu sẹ́yìn. Ẹ bu ọkọ yorùkuru bi a, n'afàn sẹ́, akọ́ nínú ẹ yẹ enye da sif mayen inti nyame na ya aduma ya assembly ada roma mo se omo ye bia mayen asiesie deɛ deɛ eduro no sani ɛmu nyinaa mu ɛhunu no ɛmusan ɔmu awiye no sa nti mpaayi a na yɛ bɔ ase bibi foforo a ma twɛ mu na gya ɛɛ ɔmu bɛhwɛ so na ɔmu ayɛ amayɛ yi. project na mo b'a ye a y'ama ho nkrataa sɛ yɛ kɔ ho round so no ɛmusan time ni nti nti mi koraa n yɛ den a nkɔ nini na baabi ayɛ kɔɔ ye biara no muhu sɛ project no ayɛ den eduro advance stage a contractorsers wɔ hɔ mo yɛ adwuma ebi eni baabi a y'a bandin. nti yɛn ebɛ pusu kɔntratɛs nu na ɔmu ti mi ayɛ adwuma nu ɔmu ewii ne ntɛm.